Hour of Zion, Hour of Zion, Hour of Zion. Pillar of Zion Church International, the Hour of Zion, Ebreo, OFM 107.7. Benade Biara, Anajo, Jumiunu Abapa, de Copimson online, Ebebo. Ye Jinema Bompaye, all night Kessia. If you are danso, Area, no Mionu, Apemu, Copim, Nomi, and Sabrenos, ye besan so she had in Radiasem. I was home for old Media, which Yame, Aya or Sofo, Emos Asantia, or your Pillar of Zion, or Boase branch, Sofo, or no Nebetinum, Adia Radiasem, the Abreo, Tieno, Abrebiana, Minimso, Yeshra, or Yesudin, when Yamishra, Amen. If we answer, and then so, yeah, but told you, Medina, so pay attention, am I? Now, Utia, and find you with him saying, ye taki will be, the taki will be, sorry, yen taki will be a ceremonious ordinance, yen taki will be a yen near, say, ye no be back, and now you be good, ya sorry, and no cray, a yabako pet and we are saying to me, it is a Utia, say, Utia, be perfume. Na wo de abọ bra we say nkwaje ya ankonam emitie say wo be pe bibia tie na okoka akire obi emwa ti mesre say ni ase e betake obi anemum ya wa say the Bible no eka the radika na yenso so ye ka akire akra awaya nyame so nyina e wo Yesu Kristo di mu amen Amen. so baba jempa cha wo bompae na yemie dwumadi ya Etiefo baby a wo bia ye besra wo didi kan fo akoma mawrade na de tosum yenufo aso cheye e wo Kristo mu abra ye bompai ma asempa na ba wonchen yada wasinyame egwama wadi wi asisu nkunim dada ebre wo maye di ahia wo wasem mu yampai bone sebra bedi hene ebra wasem obai shon konkron man me fa asemi no mum be bibia asemi bewura no Eradi di hene wo ho afei ma wasam en dan wona sabre wiase ede wona sie sumu no ma wontimi mra wo erade wo hanchen na datin se enkwagye no epie sede ya wo de ase ye bona wonso anya yeraba yeda wase se wodi hene sa woni agye nkwane erade Yesu din mu amen amen nyame sai nyina e wo Yesu Kristo din mu so vales akwaba ya eja na asolete say Eradi adom. Sorry, Kosupa. Ogusu Ishra na Satan. Ya tamfo na etete. Kama maje akwaba. Yeja baba. Na efie ni asore te say. Oh Christ adom. Efie ni asore eboko. Bibia mu odin setetofo kamplo dwane. Eh asewu hallelujah. Nim say ehu bia anim. Ehu bia ma akwam. David. Ehu bia anim. Nyame insham na onyam kese. Eradi no we jansra man ti so diwani mu a. Minim say enche bia ye de ho ye besi bronya bia de ho akapera beba. Enya asem keto. Diwani ma wiane anopa. I'm say ene kan wa de tosomiensa ye teach about hell and heaven na ye call bonsam jim eso heaven the nyama so I'm say ya call hell and 2 times started from last 2 weeks then ye nyamwie me pese sofo ene ye shift call heaven ka 20 no ye team na ye da so ye Matthew chapter 25 no Matthew 25 31 no and your day started because you are messaging to YouTube and if I be a comment because say the nipa gen say you mutanta this time say heavy be any work but sending be no too much ama and all kind of cry no wadan the time for no we ase na e dey nim say and no cry I we ase e ba akopɛ into one day say you woman no because nipa be no wu mienu into say ukumi na unsa nyame echena nkumi biem once and God is so good say so no kra wo na wo ka no kra na ne yekun ne erade be sa receive oh the ordained baba kra asene obesene de yekun ne kon enti men ha wo ne no kra enko kra te say mfanama wo che no no wo fa ha wo so ne mu no wo fa ha enti na team no ye atemuda kese no Matthew 25:31 so for me the best at free 31 and I can 41 na so na fi maba ya sembisa no so wase na onipa ba ne baba na nimonyam na bofo nyina aka ne ho obet na nimonyam ahinwa so na obebobo amana man nyina na nim
na ɔbɛpaapae wo mu sɛ de odwantene paapae mmerɛkyire ɛne enwan mu no na 33 wɔde nwantene bɛgyina ne nifa na wɔde mmerɛkyire no agyina ne benkum ɛno na ɔhene bɛse wɔn a wɔwɔ ne nifa no sɛ mo a mɛgya ahyira mo mommra mɛfa ahenni a wasiesie ama mo ɛfiri wiase mfiti aseɛ no ɛni amen ɛhɔ ana asɔfo nɛ mepɛ sɛ yɛde kasa ɔse ɔhene ne bɛse wɔn sɛ wasiesie ahenni bi ama ɔno wɔ ne nifa so ɔmmra mɛfa na ɔnni so enti ɛnɛ yɛkɔ heaven ne so I'm saying I call hell no so for 2 times and I call heaven so kakra. Because say me who say so I am pass heaven ebi wo ho. Okay, so far waji. Ejame da wase. E wa konya kese a ode adom yen. E wo Kristo asempa yi. Heaven ne de obegira kase heaven ana so osura hinim no bia no. In fact, meka ni indirect so ono ni Satan. Yes. Ono ni Satan. Na nokra no o ka de adada kra. Said ye be ya kra ni ma wo ho so. Because heaven ni wa anka John 14 no Yesu nhya yebo. John chapter 14 verse number 6 no utia Yesu Kristo asuafo ne Christ si aye no asuafo ne mu baako ekobusa Christ question se de bia woni asia bia wo kan ja bi ho asem eja wa kan che na ye nante ye nso ya eja ne ewu no do ye tenene because ye di wati ko pepo no so kobo mpa ne ye tenene ana ya tesi Yohane asubo mu nso no ne ye nyamedi wati de bet ye bedi wati ne yate se ye bra Yohane bo wo suye na ni bi kasai se we ne me doba osomani ani ye no nam nyina so ka gya no ho asem kire ye se won hye wo nya bibi na emom de gya ne de ama wo na wontimi nso nya bibi without gya no enti ene ebra besomo akoi nka be ya nka kire ye gya no obie nanim kakra bi kura me yehu na atin se eno adoso maye beta ye nso no ye busa ye benya biaka ani Yesu ka kire won se mene mo ntra nkosi da ben ana mo behu mi biem na kire so no ano John chapter 14 verse 6 John 14 Jesus say no say mene kwan no yes nokra ne nkwa yes obi mma eja no nchen Jesus onam so so obi nimia anka mo hu na eja no yes enti Yesu kire se osura hinie no ewo ho enti unu waka so otena bie pia wasiesie de amayen nkente sanko wanhye yebo se woko na obesa aba na woba wobaba be fa yen ahotefo no na ba bia wo no yenso yakoho amen Christ so osoro so amze asemu mawro wo sempa obi tichi churches bi tichi wo amze de yenya yenim ni se obi amana no so ankramofo na anyi Yesu nkramofo na anyi na o de yemfo mu nto nchen ebi musu tichi a omu de omu nya Muslims ba omu se hwan ni Yesu hwan ni Yesu ansole amona mo me wa amu se Yesu enti ebi si Yesu bi ani ho na se Yesu ni wo de ya heaven so betima ho so abozo akwa babiem yaja emza ya asam Yesu mo firi kobusumini na ya rawo sempa a nipa bebere ejira asofo tituru ejira nipa se nyankopon onyimi na odi nipa akogugem heaven bia ni ho bonsam gem bia so ni ho enti na ebese ehu se ampasa heaven ewo ho is heaven real abozo medasi emza ye di kan akasa no meka se bi se adia ewo ho bia na wodi adia enidin eni ho enidinya eni ho okay enu ntina yale bi be wiase a ya betundi se Ebola na so ho what I say na yenya enhu sa yale no na enidian enidin entina ni ho yes e batatie fontie mi na sa yare no enya maaye no what I say
na enidi but ɛbaayɛ no ɛwɔ di nti no ɛnɛ no yare no ɛyɛ deɛ a ɛwɔ hɔ na atiefoɔ ntie mi heaven ɛyɛ rare a ɛwɔ hɔ sɔfo adeɛ ni hɔ no obi ntumi fa promise wo dabi oyɛ da kora de hyɛ bɔ adeɛ ɛni hɔ no obi ntumi fa promise wo yɛnkɔ 2 Corinthians chapter 12 2 Corinthians chapter 12 verse number 1 coming down 2 Corinthians chapter 12 verse 4 anwaho ahu hia sɔfo atifi asɛm no yɛnka atifi asɛm no anisoade hu no ɛne mbrɛyɛ anwaho ahu hia ɔsɛ anwaho ahu hia ɛwom sɛ ɛnyɛ mahwee nanso meka awurade anisoade hu no ni adiye ho asɛm nanso meka awurade anisoade hu no ni nadiye ho asɛm minim onipa bi Kristo mu a mfie aduanan ni minim onipa bi wɔ Kristo mu mfie aduanan ni so honam o minim oni honam o minim onyankopɔn no nim saa nipa no ohwim ne kɔ so da to so miɛnsa amen saa nipa no ohwim ne kɔ so da to so sɛ miɛnsa ɔsoro to so sɛ miɛnsa sɛ yɛ kan English version no a ɛna ɔbɛkyerɛ sɛ heaven ɛyɛ deɛ ɛwɔ hɔ so wate aseɛ ɔsoro to so sɛ miɛnsa enu ti na heaven na yɛ kan wasɛm heaven ni deɛ nya asase wɔ so ɛnya asase wɔ so na heaven ɛwɔ baabi a papa ne de yɛ kɔ no ɛnya asase wɔ so there is the difference between paradise and heaven sɛdeɛ mo kyerɛ yɛ hell and lake fire ɛso but the difference between paradise and heaven yɛka paradise a paradise yɛ atwanya biama a Kristofoɔ wɔn a wɔwu wɔ Yesu Kristo mu wɔn a ɔgɔma ne mogya na to wɔn aboɔden enti sɔfo heaven ankasa a yɛka wɔn asɛm ɛwɔ hɔ ba sɛ sia no deɛ Kristo ni bia no ɔwɔ hɔ saa Kristo ni bia no a ɔwɔ heaven na Kristo ni bia wu a wawuo no watwɛn yɛ biam ɛyɛ paradise ɛhɔ na yɛtwɛn yɛ nagye nkwa enti heaven na yɛka ho asɛm ankasa deɛ ɛyɛ bia bi a Yesu Kristo esiesia ma na ho teefoɔ ɛwɔ hɔ ɛno na wɔka ne sɛ wɔsoro ɔsom soro a ɛtɔ so sɛ miɛnsa ɛno nti no heaven wɔ hɔ ɛnyɛ sɛ ni hɔ adeɛ bi ani wɔ biara no yɛba ya no na kuro bi so na mi busam yɛ sɛ akapoliso sɛ pomposo ɛne akapoliso me na musa sɛ wusi di ne yɛ deɛ akapoliso ɛne pomposo wagye ase ɛwɔ hɔ ɛwɔ nti na nipa gyina fam wɔ ɛfa kaa ɛyɛ deɛ akɔ hɔ ɛna heaven wɔn nti na me tie yi manyini so menyini do baabi a mahyia Bible magye Yesu Kristo di na papa no kata sɛ heaven wɔn nti ɛna me bɔ me bra sɛ deɛ bɛyɛ mɛyɛ deɛ menya bi akɔ mɛkɔ hɔ yes sɔfo me da ase sɔfo abagye ɛm sɛ ɛyɛ awerɛhosɛm paa deɛ menim ne sɛ wopɛ sɛ wokɔ Libya yɛse Ghana ebi mo fa desert a ma bi kɔwuwu wopɛ sɛ wokɔ US a obi wɔ ɔpɛ sɛ wokɔ US paa ɔno deɛ ɔka no Ghana so pɛ sɛ ɔkɔba wɔntimi nkɔ because yɛwɔ process bebree ba yɛfa so de kɔ US yɛwɔ process bebree ba yɛfa so de kɔ ama hɔ enti heaven na yɛka ho asɛm sɛn na Bible no osi kyerɛ sɛ mepɛ sɛ mekɔ heaven a kwan bɛɛ ne metimi afa so a heaven ne metimi aba hɔ meda ase ameba kwan a wopɛ sɛ wokɔ ɔsoro ahenni mu a I want to go to heaven wobɛtumi afa de akɔ no first one kuro na nkasa ne yɛ ahenkuro ɔhene bi dia ana ɔhene na kuro ne yɛ ne dia no wɔyi ne ba bi a wɔno ɔhene de n'anim onyama ma no ɛyɛ ne ba koropɛ ana wɔde kuro ne mu tumi ne mu animonyam ne mu nneɛma nyinaa hyɛ ne ba no ase ana wama ne ba ne mom tumi sɛ wɔni saa kuro no so enti ekuro no ɛwɔ mu sɛ wɔno ɔhene ne de yadeɛ but ekuro no so tumi no ɔde ama ne ba no enti no ansa na kuro no yɛbɛtumi awura mu no
agi sɛ yɛgye wɔ hene ne ba no edi first ni yɛdi nidie ɛma no na afei yɛ follow ne nsɛm because memfa bibi nyɛ ɛmfanto ho ana example yɛwɔ ɔhene bi te sɛ Nana Santehe ɛyɛ ne nkɔfoɔ ta abusa sɛ Yesu Kristo ɛyɛ dɛn na yɛn yɛka so yɛ Nyankopɔn yɛyi biribiara mfanto nkyɛn okay deɛ ɛma yɛka sɛ Yesu yɛ Nyame ne sɛ Nana Santehe wo ne sɛ Nana de ne ba no to no ho a yɛfrɛ ne sɛ Nana yɛfrɛ ne Nana prɛko pɛ untimi nkɔbɔ ne di nwiɛ Dabi umu adeɛ ɔn deɛ teɛ ani yɛyi no to nkyɛn so a na natumi ekura ne na nanim onyam ekura no yɛde ma ne ba no yeah why because of say ɔde ne ba na to ne ho nti sɛ ukasa tia akwala na na bɛka sɛ wo boa pa wo pɛ sɛ wo yɛ yes because I want yes odomi a odomi de mi wo bia odomi de mi wo bia so to pɛ sɛ wo yɛ minti ana wo de afa me ba no so no enu nti a enti hwɛ hu sɛ data no ɔno na akora no ɔbɛfa so obufuo ansa na ɛba na yɛdidi ne to no na wo sa kasɛti ɛba no ɔno nso afa so obufuo enti no se heaven na yɛ kɔ no ansa ne yɛbɛtumi akɔ no ne simple thing na ne se yɛbɛgye Christ adi ne follow ne nsɛm. First step if I want to go to heaven yes first step ɛne sɛ ɔbɛgye Christ adi o first anamo a wobɛmove no there's a quite but my first step I make to heaven yes. To I have to accept Christ first. Yes. This am Jesus di. Samani Yesu ania. Heaven ba me ntimi nko. Yes. Akwa te se wo so be kwa America. Na wo kwa America na America emezi waja. Na e fa na abefa. Na dia kwa America wo. Me da se so bu nyame nhira wo. Na o nhira tiefo nyina nso so. Emza tax number ne de ya de betu dwa. Sha wo message bi a eno no nye de wo be frɛ. Enyo nye landline wo be calling. Every a text de wo text message afa so. WhatsApp. Ye wi a ye be fa course. Enti so wo de fa WhatsApp o se be bia de be fa bia sa number ne de man. Ye gusu we teach no betimi e do comments and no questions aba 0548 0548 799 376 I repeat 0548 0548 799 376 and only a message line you are yabefa course nyame nhyira fu nyina wo yesu nim so less amsa asana so baba je kan wase eyampa de mo kire no man say heaven e wo ho ampa ana me pese me hu say US wo ampa de na me pese me ko US meye den ana o ka kire say ekwa be fa so e betimi akọ US yentimi nkwati Ghana embassy ana ambassador enti wase we da Jesus Christ untimi enko heaven so ya say tie sufuru wo say asama so baba je kan eyampa say me with that Jesus Christ there's no way I meet me akwa heaven so for me dance atiefo nyina ntie mi heaven na eda ho no say the so for waje kan papa bi na agichi ni kuro wu waje say papa bi na agichi ni kuro ebira bi atwa meti asem bi no mo kano one other stations ni so bi say ohini pon na o say abibi o tia kunya so o ka say ohima bi case bi abasase bi wasem na omfa asem ne mra himfi no mka na ohima ne say dabi nana asantiman onu disu no asantiman wura sa na nya sa na kan o se bi nana o say ditu abebi o na meti abenwa so medi mi nsa benkum na ekasa medi mi nsa simi bo o man 24 hours so o man nu na himfi a watuno he will be sacked sack kra watuno watuno then say pray no be fall say he no be fall why man no boy heaven na ye kan wasem eye Kristo ena asiesie enti se wo pese wo kom nko ade a
so for so people so ko America ya wa America embassy e wa Ghana ha anya so for bag ya kotoka ni obetima ko but to enter the plane I just say wo fa America embassy for nsem emo ma kwan bu so say ho na wo ko no wo ko ye die one afro obi asoma ho na kona be kokran wo sika ye sai sika sai na da botomu a odi kokro mu ho one e ko hwe ba bi enipa siesie o enipa na siesie wa wo nipa so be so ko wa ho mra eti heaven na down eye Kristo ena wasimi ko siesie ba bi ya de amamo ya fancy to say don't listen was say do nyankopon do wiase odi ba wo no kroma no bi obagidi no onya no anya de dankwa enti ni sawo pesa ya bi won ko de age se wo di Yesu Kristo ya de edi so I had to say the America dem the site example to say nipa na say one day mama Obama no obu no na one ambassador na wo ha Ghana na onfa wo ho dabi obeso okwati no oba America e be pos sa na bebre kire say nyankopon de ya gidi na who is Christ Jesus Christ is the way Christ nipa de order aye way ono no ye kwan waka oso ye kwan no kure ene nkwa waka no de asisi dia say eja ne nche no obi ntimi nko oda adese wasisu dia jam se wontimi kwati kwane mfo baabia nko waja se me babu ase ha me pa me fa janse ne maba me be kwan na metie ana se me babu ase ha me fa janse se ya ne maba me babu ase me pese ma fa anua kwanta me ba na se obo ase kun ya de ba bebere e ba no tu yes waja se but having kwane die eye one and on Christ and only Kristo de akanyina yakia that you de akanya ofa okra won nyase yakia o akon na ho na so apart from ohene oni pedu akwa na him for na betim that sent and no na was the partners ni adwene ho say se ya ni ya de sent o de sent ya de ano sent ya hene oh nya me se ye mu kra se de so for okay etire si ye konso yi nipadua nyina firu nipadua te nyina kakaka ni nyina na yaka wase nipadua ni wabodwe ebesu wabodwe ha wabodwe ase ya nipadua nyina no no he opa me fa tuo mo mensa pain mi muda tuo mo mensam wacha se e po me nai mi mu ba de tini tifi nipadua no so a enye nipa bio eni the only way nipa be fa so heaven no be ko eye Yesu Kristo lead them bia ni ho lead them bien because what is about Yesu Kristo dia kotodwe nyina be koto amatatema pomo kasa oyade an ewura mawura uni meje oyewura mawura no wono wo nkwa odi tumi nyina so na heaven ye bu Yesu ne simpanimfo adunu na anya tasfo ba na bo obi asole kosoro ura fi wadi en ka kira me kra to aso me je mama sa adiye no ye wom ne se on adadanfo ados Kristofo nso ye na nwene o kaseti Yesu ye mo nsi majority na nwene on de na me kira de bi wa sori dem se ye ka se eja wodi kokwi mu ada akonya amen eja the word eja nkasa no the meaning no present akonya eja on the tie ye nana me fa ye nana nye example kire tiefo ye nana santen on the tie se osoli free akonya no so a ejira nchen a ye mfre na santen hino ye frɛ no otumfo ye frɛ say asante hene sorry ana so wote akonya no so a ye frɛ no otumfo why odi tumi ni frɛ hen edwanim tumi ni frɛ edwanim na konya no ani ni tumi nti akonya ne fada akonya ne man instructions mani di so ti se na na te adwanim ne se adwane tumi ni ka kire ne se o mera santimen nyina 5 years a year ya eseso ye bebra why because of say akonya no
ene de salo na ye dai ama no all de tie ba so so ni fra konwa ni mu gina nkyɛn a ya mfra no yibiem ya friends wo tumfo biem na emum ya fra na asante hene senso di asante ma so why because of so asori fra konwa ni sa da Christ ahimie ne tie all de tie nti se opagya ni mu fra konwa ni mu a ya fra ni Kristo Yesu ba so tena konwa ni mu a ya fra no Nyankopɔn oberempɔn oburu bibia so said de tie se na sante hene te na konwa so a agya untimi nkasa ntia no hwe ubeye dai ba se wo sori fra konwa no so a utimi kyerɛkyerɛ wa adwene kyerɛ no onti so biem o bibia de yawa agye so kwatena konwa no so ansa nti Christ ba asase so no nipa hu ni se nyame so we ya bobɔ wa asem no ho na gina me ma won se asem no wo ka no atiefu ntie ne yepa wa bie asem bi sesia on se so kan look na so gina wa memo ato so fra Luke chapter 12 verse 5 no 8 or so hwe won se o ka asem so mo da muntia 12 verse 10 was no obiara obeka sa tia onipa ba no onipa ban wan wasem no wo ka Jesus Christ Jesus onipa ba no and about Matthew na the start here na tie ti asem wo ka 25 31 no ti say there also start here no there once o ya hu there me person 25 31 afa onipa ba no baba na ni mo nyama na bofu nyina ente ya wan be what Jesus our God oza be si wan asem na so enti na say e ono akro na ni Nyankopon no ene na me kire ba so enti oba ye no nipa timi kaseti anu bobo ne tete ne so ntasuo wa anya hwe why because of that time no de ahini agana si wo am wodi ne body no abere yen enti de ye ni nyina no wo ye ho se nipa mfansesa ye mfansakra ba se no wakotere na ni mo onyam adwa so nti oyo temuafo enti da Kristo be yi na ni mo onyam di se kim wow boy no Jesus wow kasetia no what the wo be gina gana ni na wo be yi ho ano awrade my God ndia kra ni kwase ha hu ewa ba se nipa o mo yire o mo na ye ya o da se ka wo no sa wo kwa na wo kwa ku feso atemodi aba wo yire wo ni abi no ma mi bi aka unim sikinte wo me be ma papa kasa on se o kan Amos chapter 3 oso a verse 13 Amos se da Yesu Kristo beba no emema mu anwadenfo e dia deja ebedwane woti ase sen onso mu kunu no ona kan onso mu kunu o mu bo na deja agwanefo na o ya guru no ho bo na deja pa na ho ntoma e presented the word nti tirese nipa bi nso be sore agwasam na deja akasati ansem no rough ayede yepe nti da ono nso betre na nim onyam adwa so no Jesus sankonfo ni ono nso bebo mo deja Jesus on sam kase ama Jesus sama so for agwa so for mos go to quotation bi na Luke chapter 12 verse number 81 Luke 12:81 obiara obebo mi din ni ewo enipa mu no osi obiara obebo mi din osi obia osi na msem se obiara obebo mi din nipa anim no onipa ba no nso bebo ni din Nyankopon abofo anim yes na de obepa ni nipa anim no obepa no Nyankopon abofo anim na asawu a o ka no wait me am Yesu din bra woti ase amfa na anyawura no waje na afi wo ko hu se wu na ko hu se wa ni Nyankopon na wo ko gboni dia ko jira dia masa ultimate rough for how because then I will say open so for bajasem so open sunsu ba o tan ne hene o tan ne nsa o tan ne yire ne ma e possible anu wadi pa we say America ho de meko ba embassy wo memfa ho o be da ko once to bia o se obeko Libya on for the right channel on be no no o bre and then do kro ni mo so pa ya accept you that e be to na you to twene anu no kan John chapter 10 awe afa hi na ba kro yi mu enti ya ne ese ya mfa Yesu so ba be for Nyankopon se be for different way akwa uduru ho aye be you fence na John kan ye no
wɔsi deɛ wɔnfa pono na no na wɔbɛfura fa baabi no wosa nipa no hwɛ wo ne si ɛbɛyi otɔtwɛn ana secret wɔ mu nso ne sɛ ɛkwan na no nansa ne yɛmmie ma no yɛwɔ asɛnsodeɛ bi a yɛde bɛtoo so ɔn deɛ teɛ yɛwɔ ataadeɛ bi a yɛde bɛmo ahyɛ enti sɛ wɔmfa kwan na no na wofa baabi a wonya ɛyɛ wo a wataadeɛ no ɛsɛ no na ade bɛfa hɔ te sɛ visa enti ɔyini ne nya pie mu sɛ kim ɔbɛwunu sɛ no wonka ho why woka ho a anka mahyɛ nson no nka bi bɛba wo so wobɛtumi akɔbɔ kyɛsi tim akɔgyina paa abra wo nhyɛ kyɛsi just imagine sɛ me de mɛbɔ ba jesi ne menhyɛ me a mɛhyɛ me ayi me singlet de aba na me ɛnɛ deɛ mepɛsɛ mmɔbɔ ba mepɛsɛ mehyɛ coat na mede bɔ wɔn sɛ enipa ɛha yɛ ho atiefo a motie awurade nkɔ so nhyira mo na ɛnɛ menim sɛ woayɛ nhyira na wabɛkɔ so ayɛ nhyira sɔfo yɛbrɛ ne nti no mema yɛakɔ deɛ ɛtɔ so mmienu yɛhu ne sɛ heaven wɔ hɔ yɛate asɛ sɛ weda Christ yɛntimi nkɔ na embassy na mode site example no ebie nipa adwum yie sɔfo mahu sɛ yɛwɔ checkpoint America kuro no Obama se ɛnyɛ adeɛ biara na wɔasɛte wɔ kuro no mu nti sɛ obi wɔ HIV a yɛma no visa yɛbɔ no return wɔse wode cocaine ba hɔ a wode bɛsɛe ne mindful nti cocaine yɛkyew yɛkyew nti ɛde wokɔ checkpoint wɔasɛpte sɛ wɔbɛfa embassy no nti mɛsɛ mehu sɛ heaven no sɛ megye Yesu di wie a ɛno ano no ana apostle I'm saying heaven na down na ye kan won enya tra keke o you can be a member of Pillar of Zion Church, you can be a member of Pentecost Church, you can be a member of other churches, but udini atro won kon wonu what I say no points heaven no ye kan Romans chapter 12 verse number 1 Paul can say enuanom me janyankopon mobro hu so tum fo ni padua nso se afode ye de the living sacrifice. John chapter 4 verse number 22 23 24 coming down. Jesus catch oba ni say ebrana wi say no kware agidifo be sori awade e wo honhum ene de no kra what no kra anything say one timid the visa a wo de ko no de embassy wo no wokɔ yɛ kra ne de amount what I say every kra wokɔ embassy wo no your amount 5 years what I say but wokɔ yɛ medical no HIV o mi mojam o yare what I say onko anything happen say wo person wokɔ pa dia waji Yesu Christo it is true enya no ano say the bit titi say one save is forever saved waji Yesu adi enya no ano no enka Bible no meka say yemfa opopo nya ye kra nkwaje mo de bai adwuma nwie unwie yo fa opopo ya kra nkwaje I can sing, I can preach, I can teach. I don't know. Yes, so we reframe quotation be was it say yenia was it yenia gene d and imponi on say one 1 year only permanent ni quotation be Peter 4 chapter 4 16 First Peter 4 verse 16 and then say obedi Yesu Christ edi yanka hu say heaven na ye kono e ya hotifo yes so we take say ebra na wie duru say atemu fra say nyankopon ofie na se free ye so kan na e ba wie wana wantie onyankopon asem no say yes what I say what's na say atemu ni be free ye so kan ya e jode tena ho na o sofo nkafo nche papa una me ne kan che say Yesu bia ni so ma hia ma na eno na ye ka eno na ye ka obi si ye take obi aso na take wa aso yantake obi asole nemom obi ani asole wa asase we ya bi oti o obi ani wa asole na wo se wate no eti nyame na ka kire o se wo be preach abo akora wi so wanyina wo fe sa no ma o de ene se yantake obi asole o enye nyame ya hebi na ya akora awotifo na ekwo atifo ntie ye e ya awotifo na ye de be ekwo Bible say sunni han eni chaka bia etiade na as a minister of God I feel good to heaven what I say Bible say yen to hum yen sori wo ankoka na
me di Satan ye be wura Nyankopɔn fie. Na Jesus ko wura ne papa fie no se ye di gya wo. Watweaba. So say Jesus say ba ko betwituo. Say ba say ne watweaba. Me say ye di gya. Me say ko be kwa Iraq. Ko be akopɛ bombo angaza. Gidi. Yamisha. I say bia ye take obi. Ye nse obi asole. But no kra na ye kan. Yesu bo. Mame for fele papa sema ho. Ya raho semu. Peter na ikotu ye no. Oto aso wo se di Nyankopɔn kra so ogini patene ne. Na wa fele nyame. So One fele no. Wa ba timi akeka mi o pa se Je se wo beju ni patene ne. Ene abonefo. Ene odembonyefo Begina. Tio. Na chese yen na ye prekura no. Ne den. Oje ye de beta se ene adin bi efia bonyama. Oh. Na se wona wo pere no kura no den man se wo je wona. Na o. Wo wote dontodiem. Ati asole dem bo fa wo no fa sese no asole de. Apala me so wanyina ho fe. Wona akoye den. Jesus. Sanyu wo ko ba ma Holy Spirit na se Gabriel ne bank. E wo so ran yie mo. Ananya me abo na wanyina ho fa na me kamfa ma eboni. Oh. So nyame amo ho efe e na wo kamfa. Say ya wo nkamfo. What you say? So for abaji wanyina ho fe. So for hallelujah. The Bible say abofo ne wo so le no pom se kro. To mu ni asafo I feel good. What you say? Konkroni asafo e just ye take obi asole o. Agidi fo mu ntie ye o nipa bi ntie ye no kra ye ba ko pe. On just for no yes and me be say to mo have you mu di nipa ko. No be asem no. Etie fo mu ntie. And always better than so bonete. We are so ade a minim ni se ehan ye han esum esum di ni nyuma ho adanse na han so di ni nyuma ho de adanse ye han ma enti anamo bi a esum etuo na wode ehan e bata ho no esese ye hwe ne ye wai question and our contribution. Who say on heaven is not true? Who said heaven is not true? Heaven is there from Ebenezer Asonkori. Maybe second question. And second question. Okay, we'll say hello. Yeah. Or say Reginald from New Edibiase. Why would you know that you have accepted Christ? Obey the one. So the question, and the first question in here, or say obey the one who said, ono agye Yesu de na obi agye Yesu de ono agye Yesu de obey the one who say ono agye Yesu de obey the one who say wa accept Christ. Question here. Say pichu ya ma nipa fa urade so ya ba ko a e wo say metie pa ma agye Yesu adi. Philippians chapter 2 verse number 5 say Paul nek osemo ma adwea e wo Yesu Kristo sembo e bi ntira wo. What I say? Adwea e wo Yesu Kristo mu no me ye crusade wo beko yasumnya. Sa obia oba ya o tie mi bia say ampa we die sofo wu abane ho. No doubt. What I say? Adentina mo nipa nka say sofo wu abane me. What I say? Because me ko gina ho na me ka say church na de aba no Radi na wasankanya kosi ewu aso na ate ana mi kwaje na me ye fanchene bia fa we bra fo go baka masa na ka wo ka kwa aba ma ya ko logo le ya ba enti no de be mu wo se waji Yesu Kristo adi a wo ankasa wo se ye honhom ene papa no di adanse se ye ne maprekope number 1 usuban honhom na abetena wu mu first na prono na wo bo Ejama na wo bo ensa na wo nom sa ne mane manya baji Yesu Kristo die no wa ye die we jai wa progu what I say John 8:44 no John 8:44 no e dia asem na John 8:44 na mo die what I say na mo de mo jamu free mu ni hwan if say mo ma jani no and mo ye die and yes ya me tie
sa papa na kono de no benya de ɔne bidifo menya bi matwe mo afi nti abrabɔ Kristo ebebo eso na me ye de menam intimity di sa ti amagye Kristo na di ntina mitim ba abrabɔ ye de etene okay so me de me hu say magye Yesu yo me de me hu say magye Kristo adi de ebema agya de be hu me say wagye Kristo di no Bible say obi ni honhom a eti obi mu di obi pana bet Yesu Kristo kan sem bi nso e wo Matthew chapter 7 no wasi dua na ba ami hu dua koro on de tie enti no de be ma wo hu ni say wagye Yesu adi na Kristo abetena mu no e ye waba that is life wabrabo said ye na so fanyi kan akane na wo pensa Christ nti wagya ansa akane na memfa ne say unum hwi jot by now wagya na wo ye kromfo wagya on de tie na wo pewiase akohwibira bia ba bia ni wa winim by through Christ nti wagya afi anytime bia honhom bi hyawo sole bompae e hyawo ya papa even at obi kura ya wade bia enya nka first na nka betwese kan no bonse honhom na ka yes wona sese ye de ye wo suma no onsa kan ni se ya na wote oni manko wonye ene ne wa be se no nti hunu su oni manko wonye nti suma no enum be di wadanse ese ampa se de honhom o de me nam no eye honhom konko nso me bisam so bigi Yesu di a wotimi ka se me ma bodam kra che se bia wo ye na de a wotimi ka se ma bodam kra che ene obi a wagi Yesu adi timi ka se ene na onyanyi ni odi Kristo din na ato no ho so by Kristo nyuma ne de onimu bi nza de ba kuri sense of obi tim ka se ma bodam ma Christ ene wo ho eno no ho ene e difference me no obi a se ye jina bonti a ye kasai na wo ho moju obi a be kan wo ne ma tuagu obi a so say masa de wo ye ne media me ma godam kra chin wo ai etisa wonu obi ka no aka to se masa me ye swan kra swan so che preko what I say America ni ka to swan e preko what I say aha anything no Bible say wa maye abaye ho so e da bia ye papa osankane wu aka si o se wa se ni nyam djuma ase foforo na o subo ni nyama bi say that time no o share sympathy na ade bi o de ye djuma ma ewade na e bia se obi be en wotimi ka se nya na ya de na ya o but now no enya se bia enya honhom na de ye djuma o but wanyina fu adom ko de be ya adom na as a Christian the media ma bodam kurachi edam wa bodam wa bo ma hwan nyame a wa bo ma Kristo na wa bo ma hwan entidam odiam onse nipa no no ba no ebia obeyo ayaka de o du ka se wa bodam che no na che se de oyo ro ko ya ma na che sa tom ba to de make an jazo okay so ya Matthias na se sia aso ya tawo ntimi ye no fast magye Yesu adi ba mesa etwempra mi edwamanfo nti eno no se me adwen ba me ho so wie na me sesa age se me sa fa Yesu fofora no oze me accept Christ for the first place ena masa akototo edwamamom ni ade a ye me hu fia ekwa asole all right ba fe na metie ncheche na me hu se am on the wrong lane nti se ni se me sa ba ma me sa so fa Yesu fofora no the woman said the fa Christ once ye wa hwe ase ye ohunhum ma hwe ase ani ohun ne ma hwe ase nti se obi ye Kristo ni no fa Christ na se ye bonasu na bia wodi tene na ma Christ ana na anu na nsa na bibia yi na hwe wa onya so fa Christ biem na emom de onya ne se saa de na ye ne sinti dua no obebɔ moden na wasɔre afiri ho na wantena ho ma Awurade ma meto no saa de o ya so den ba obekɔ hell so okay
Maminga ekwan ya na ye nua bi nso asofo ma amanfo fa Yesu no wrong sa correction na munya ma no sofo agwaje enye kabidi machi ka se sofo agwaje ene dai me brother da subanda da ma jem me fa Yesu se me wura ene ma jem ko se atiefu ntie me fa Yesu se come man and the key word back here come man what I say where's our spirit Otemo na de akwa body come man na de come on we me kunu come on me ni edi awo me fa Yesu say where's our spirit I don't know Yesu won fan just o fan say me fan say me fan say me wura say wrong o fan o asofo a ye nnuanu asofo ntie mi no ntie mi ye una wo lead ni panama na fa Christ na o mana fa ne say fa Bible say o dia na say nya o dia o dem fa Bible fa ye wo japade a o dia che no what I say eje wo se ko mo foso e ma de pa na accept Christ eye me ya dakwa me fa Yesu ye mi wura yes correct one ne me kra antin kwa correct one anything say obi somewhere who's minister say obi so for your program wo techima nkranza so for biti na so for pani onu was to program no onu was to program no man nsaso obepeja say afena wasata na nkwaje de enfani abo enti na so for na ebeli di akra ni bi na yafa because some fan say and my fan de my year difference room okay nyame say tifo nyina